Abuna. Nana. Akava. Yana. Oye, we na me chonko na che. Bra. Wo ba ya nya boni bia. Me na fochu. Wanu wanu wadi nkomo. Nana. Fosi do ni me di nkomo bebre. Sa. Ebi ne chan. Nana me. Ache. Ya ne chepepe. Nkomo anu wadi di ebi ne chan. Odo aware sema to mani. Nkomo bebre. Enu na me dika. Na ma ni mu aye chen. Nana me ka chene se me kwadwen. Agina ho tu unye. Ojo achi agina ho. Unye. Nana me nya man ni mu aye. Sa. Ochero ma ni mu aye pa ma. Achi. Ma ni mu aye pa ma. Ni mchabe me nya fochu. Ochi kure ya ba ntu to. Mpane ho atam. Oya de yafo. So ho. Onye ni po ya bata bata. Ochecho. Ojo. Ohu afa. Onye ni po ya bata bata. Ana na hima acheche kura na etechewa. Isana na hima etechewa. Ube nye chuba mpapa. Aboboda papa. Etiti asia. Kama yana fochu. Onwado. Ani mu ya. Ya baba be ya wo ho ade. Me ya bodom. Ya na me ba be du awade amamna na no. Wa ya ho ade. Ayo biribia kuma. Ame checho. Ayo ma je checho me na fochu wa ba. Akoda ba wade no. Wa chedi ashinu kubia. Ojo be chenu. Entiti asia. Na fochu. Onwado. Nyema yo ho ade na ni chine ya wate. Wate. We puatam. Na de kodi am we no. Me fama. Na de abo bra de bi dabi. Wate. Nana. Ajo. De medron. We ta ko jinu hu bi. Nana mpacha. Abuna. Oya. Achi. Chumi ya ne ka chedi e madun. Nchu ko da. Ya chumi ya ne ka cheba ka cheda wo. Mama ma chu ati wa. Yo. Ana no mun kan hu. Nana, mami. Asama mama gusu America. Enya dia me sheda se me shebe kwefu. Itumi nye sa me ye de hye minimde. Etete mo mama kwaso o. Arevia. Itumi kotodwa entu na afu ma nhye no nhye me de. Nhye afofo de. Iyo fum so ene bae. Manu gusu a me kan. Enso be kwen entemase. Se ma sheda chinchini ana ma hye na afu. Ade, me akola. Bekwen. Ote de ampon aka no. Ede na won so owo kan. Nana mdasi. Asema ampon eka no. Bejitum se wa nsheda. Na susu no. Eye na nimsem se de oye no. Ne de saa osihye no beba. Me twam kwan a wo fa so apese wo hyefu na mka kyo se ampon. Kwan a wo fa so wo hyefu e de asem beba. Efu de saa pebire mu no wo ba hia. O se wo pa no. Wo pa no. Ebe ni kwa se wo nko asusu hye. Wo de me modawuro ana se wo namfo ba ko nwunu miensa bia wo ni mu no. Frefre wo mu ana me akasa kura ha de. To bo ase ye pa no wi abegina wo nchen. Ami awo fo ase fu akọ no aye hwan. Uni se de sisi afu. Ye free ya fu na mo te. No. Abo ne kansa. Na me hwe ni din na me sa. Yo ma no bam. Ye wadwuma. Na me ja wo. Na mko abani apare nuane apade ya chen kwa mafu ase. Wa hye de ahye afoforo de abehye de aka. Wo wie so a wonne yire sa de atani asa him so. Wa timi ansi me fie kura me kase o menua. Ye me ye ne manye nie. Da fa cheme.
wɔdidi matɛmpasa meso m'anim ne m'akyi ano no menni hwee wɔ baabi a me wiase nyinara medɛ mabɔntene madi frɛ me fi bam ne nyinara ɛne afuodie ku me kura atwa ma wo ɛne koko esiwa ɛba apagya kama ahemba koko pa baako ti sɛ ahyase yɛ so wɔ ha na bobɔ wasi no nam si Afrika akuafo hene deɛ maanye a kamenye bio koko na ɛti sɛ yi no ɛna ɛti aso wɔ ha ɛno deɛ egu nhyerɛnne no nkuruma na tuatua ho no abɛɛfo deɛ ne bia kokora bɛdi kama wasi no magene do ni yɛsɛmpa na wadawo ma yɛsɛ maka kakra bɛkɔi nana sisi asɛm deɛ baa na ba nyɛ deɛ a wosi onyɛma asɛ nkɔ sisi no sɛ na woka no nana mede ase na mempɛ sɛ mɛyɛ bi kyinkyina atwan bi na asɛ na wogye nipa no bi saa no mepɛ sɛ wɔno nso so huu sɛ ɔyɛ adeɛ no bi kasa kyerɛ no yɛ a wodi ɛno ho asotwe no mɛgye no sika ɔkɔ pɔ baako kɛseɛ paa te sɛ me nsa yi sɛ wɔni sika akɔ so a wɔna no sedeɛ ahanu deɛ magye no bɛkɔi nana mɛsrɛ sɛdeɛ na ayɛ ma ɛne yɛase nyinaa yɛ kase wɔ mu mmɔden na wɔpagya wɔ mu kakra pagya wɔ mu gyina ɛwɔ no wɔ no asɛm na abɛtɔ hɔ no asɛm de abɛtɔ hɔ asɛm de atɔ hɔ sɛ ba ɛfi yɛ kura sɛ wɔde ka ɔsɛ de asa nti no woda wode ho abɛte na nkurɔfoɔ wei nom saa nkurɔfoɔ wei nom no yɛnyɛ wɔn adeɛ wei nom obi a ɔno da bi ɔte nsadwa sɛ da bi abɛkɔ no no ayɛ tentan onipa wei yɛnyɛ n'adeɛ ɔsum ne ka nyinaa bɛgu yɛnka kyerɛ sɛ bi ne hɔ nka kyerɛ ho sɛ bi ne hɔ kɔrensa ne kɔka kyerɛ sɛ bi ne hɔ na nkɔgye sika mpɔ kɛseɛ baako ne sideɛ adɛn ɛfo no ɛyɛ fo bɛn kɔka kyerɛ ne so wo ni bi na kɔrensa ne obɛtwa wada paa ma wankasa wode sɛ bɛbɔ tie so so wo ni mu a kɔka kyerɛ so wo ni bi mempa ne frɔ wode sesei no ampɔn nso kane na mɛsrɛ sɛ nada roma saa na yi a wayere ne sɛ yi a wɔgye pɔ baako sei mɛsrɛ no ɔnte so na mɛma ne sɛdeɛ 150 nada roma sideɛ no nko a ne yɛde ma no o ne sɛ yɛsa ma sika mpɔ no asɛ wɔ sɛ ɛyɛ mmienu woanyɛ wei a ɔso woanya wei a ɛna mɛsɛ sɛdeɛ ne na mɛma no ana mɛka no wante sɛdeɛ nana mɛka bɔfa ase ɔba a wode wo so waso mesrɛ wo ɛmɛyɛ ka no nko adeɛ a maanyɛ ka mate ma wo pie na yɛde asɛm no to bɛne wɔfa ase anim no ampa wasom sɛ ɔbɛma wɔ sɛdeɛ no 150 150 asɛm yɛwɔ ne yie ma yɛ mu na wei no wɔyɛ ma ntwi so twene sesɛ maame ɛyɛ sɛdeɛ no ne yɛde ma no
ɔhane edu no yɛnka nkyɛn ne sɛ sika kɔkɔɔ mpɔ sɛ no kana no nka ho Na sɛ no na waka kyerɛ no. So waka kyerɛ no wate ɛɛ meɛkyerɛ mu no obiara hu na wei no wɔn ɔnsan kyerɛ mu sɛ Ambo. Are menya asanteni. Asoma wo kan mente. Ana wo poto. Menya mi kyerɛ mi sɛ sika mpɔ ana sɛ sidie. Emu baako a wo pa ho beto no. Ɛna yie. Na hi na ade koi. Oyi baako. Wetie wa pa. Ɔsɛ sidie no. Ɛna obenya wɔ ha dunum. Ɛna ɔde sɛ ɔso wɔ aha mu. Ɛna ɔno so obenya wɔ ha dunum. Nti yɛde fanto wɔ ni na yɛde ato wɔ ni. Nana we de odaroma we tia me ato na hima ne mpanyinfo aka. Me nua prako no. De asi no. Anka sɛ me gye hwee. Enso asodin bi nti sɛ be ya daache. Ɛhyɛ mu kana. Nipa ne bi di bɛyɛ nsɛ na hɔ sɛ wo ya ade mu bi ka sɛ tie. Na me di no no twe na so kakra me gye mi kakra. Sɛ wase bibi a kyerɛ mpanyinfo sɛ wahwe aso a wayɛ ade wɔtue bi. Wayɛ ade pa ate. Enyu obi akora na sɛ kasa. Obi akɔ bɛyɛ kotago mintua. Aso wayɛ ade. Ɔno ma bunu pa. Ate. Edi no de meje. Na so enu mu ama no ate. Wo de so wotimi ntua ne bunu kura. Wodua na kakra. Ampo. Madam pa no. Me penasem Otu waza me penasem pa o makumu. Aso wadinti. Hina so kakra. Chimu kakra. Begas. Oi. Bewa. Pese mbese adwuma bi. Obi diaba. Obi si adwuma bɛn. Hey. Bewa. Ana wi asete ya ho. Wow, ni tia. Ebi haya na mo. Na hwehwɛ me kakra o hwehwɛ onua na ayɛ den. Adagye. Amanfo adwuma egu ha ni. Ɛno so. Akure. Obi diaba na ho yɛ bi. Anano ma de na so. Nana no madaro ma. Ye gu ani. Me ba senka me no ba be din komo kakra. Sa obi di aba eri e kofi e me ya me be bro. Bye. Ni kofi. Kofi. Na me ye kofi e me ba nkomo. Ati se me si me ni pa ni de din komo ga re kofi. Ba miska ba nye fuso akebia ka me kwa. Ba miska na me de kofi. Bewa. Na wo yehu obe ni ma sekata. Asabela aka da. Asa oba na me ya ma fo nyuma na me ja ye odi. Ba miska na me de ja. Woni mi bi o kan kwa kosi. Metia ma. Why? Wodi metia ma. Why? De me ba pani jasi de wo ska be. Oh, na metia ma wana ye den. O be te say. Ba mi si bi enu. Ba ko. Wo ska so wo twa ade Wo twa bro so. Me cha ba ko kan, me cha ba ko kan. Hey, obi di aba. O ma ni nsia. We de maje. Dana no mu hira wo. Ti wie ya me de bebro wada ro. Bye. Waju sika no. E ma ne me se atade ne bedi na wotwe me nsa nsa. O me gusu ameje. Na bia ka me. Ya no esi anu aji. Ba cha ne ku. Yo batia. Obi di aba. O chiska. Akwese o nyiri fepa. Ya me hwe no. Ni ya na ade na eko. Ni ya. Enyoma munye kura bewa. Oni sen. Hwefo kakra. Neye. Sisi efo no nipa dodo na ne wo bi. Me de taria na wai. Adwendwe ne ku me. Na ne bibi. Metina se dwen ho na medwene ho ne kosi se. Sisi a mepese me nyan imponche ni nyan kakra. Me de ka ho. Be won se sisi a yenyini. Nakra. Yenyini. Eso te fa konso o te wa.
Na me abɔ yɛ bɛrima yi deɛ. Fifi ara Ase ho nko ara. So nti no nso ne pɛ bibi bi ka ho sɛ de bɛyɛ a metumi abɔ bra na kɔ m'anim. Na Daeɛsoɔ no so nso ɔka sika. Na ntwa sikasɛm no nyɛ. Asɛm a meba bɛka koraa no ho. Ahyɛ me so akyɛ. Nso sɛ deɛ tie biara nipa ni yie. Na ɛwɔ sɛ meba mmarima mu na mede bɛto anim. Ne nyinaa ɔda Roma. Sɛ bosia koraa na abɛboa me a fa dom me. Na memfa nkɔhyɛ m'adwuma yi ase. Na ɛkyena bi no ɛnyini kɔ n'anim a wonim sɛ meyɛ oyi. Menya adeɛ a mewerɛ bɛhwɛ. Afosu deɛ wobɛsɛ me nkɔmɛ sɛmpa na asɛm a woka no nso deɛ ne kwan ano no bɛrima deɛ yɛkɔ anim no na sɛ botaeɛ ne yɛ nneɛma bi dɔɔso. Adeɛ no a wadwene ho no nso yɛ adwene pa. Sɛ wopɛ biribi ka ho sɛ bɛa bɛtumi akyerɛ wahye. Nnwura no sɛ megyina aka kyerɛ sɛ sika no a wopɛ no menyɛ bi ma wa na medi watoro. Wobɛgye bi ama me? Menyɛ bi ama wo na mmom sika no nyɛ me sika. Ɔhwɛ no ɔma ɛwɔ ha sei a ne nyinaa ɔde ne ho ada Roma na bɔɔ me besia a metumi bie sɛ adwuma. Nti ne sika na maboaboa no a mpɛ sɛ mede n'adeɛ kɔma no. Ɔde ne ho na ma wo sika. Ɔde ne ho na ma me sika yɛ bɛ nyinaa. Nti nka memɛsusu ama wo sɛ kakɔ ɔde ne ho. Wokɔ no hɔ a ɔbɛma wo bi ɔbɛboa wo sika a wopɛ bi ɔde bɛma wo. Ɔde ne ho yɛ o ɔyɛ paa nti kɔ no hɔ. Wokɔ no hɔ a sika no apɛ no ebi mfa a deɛ mede bɛma wo no na esua. Wokɔ no hɔ a ɔbɛma wo deɛ mu wadu. Ewa. Ɔde ne ho deɛ ni a kasa yɛ manim sɛm sɛ ɔyɛ nipa papa. Nanso fɛrɛ n'anim. Ewa me ho kwan a memfa nkɔ ɔde ne ho nkyɛn fa saa asɛm yi nkɔnkɔto n'anim sɛ mepɛ bosa. Mefɛre. Yɛn mpusu no mu a ɔntene kankan. Ɔntene kankan no nso wɔ hɔ. Ɔsɔ mmea w'ani sɛ bɛrima na wokɔ. Wo na adeɛ hia wo. Nti kɔ. Wokɔ a megye di sɛ ɛbɛyɛ yie. Wosusu sɛ menkɔ ho. Kɔ na ɛkɔyɛ na ɔmboa wo na meme deɛ deɛ bi a pɔpɔtwoa bi na bɛtumi akɔ ne ho deɛ ama na ankɔ so. Wate aseɛ. Meyɛ adeɛ ma wobɛpere wo ho saa. Ewa. Tobo. Sawala. Ayi. Na, ntiso. Ɛno anadwo kɔ maame yɛ abɔdɔ ho na ɔte sɛ. Dɔd na no afa no ho saa sɛ meti asɛm a nna na mfosu. Deɛ. Nti ɔkae na wo so wokae sɛ. Ɔka kyerɛ sɛ mekɔdwene ho. Wokɔdwene ho. Ade. Abena. Na sɛ woyɛ adwene ho. Wonim deɛ ɔbɛka dada. Nti dɛn na wokɔdwene ho. Ei. Abena meka bi atie o. Mede gyae o. Nana no. Gyae. Nano de no. Nano de fa me ho. So bɛkyɛ m'akyɛdeɛ nyinaa sɛ mete asɛm a na. Ɔse mprempren yi a ɔbɛhwɛ sɛ ɔba mama nana no. Hwɛ. Wode wuni. Maame na no ɔde dodo. Ei. Deɛ. Abena. Ade. Abena. Metu ufuo. Meka. Nti woanhwɛ yie. Bɛti koti. Ɛso awoyam. Wobɛbɔ nsa no sei. Waka sɛ mehuya anka. Mehuya anka wo nso. Ɛni aduru. Hwɛ maame nka nkyɛw. Maame yɛ abɔdɔm no. Ɔno ne nana ne fosu. Ɔnsɛ ne ho sitie. Yɛ agodie ho ɔfɛ kama. Nti sɛ onya wo. Ama aware fosu pɛ. Ɛnonyam hyɛ aba na busua. Busa wo ho sɛ. Oso ware fosu a. Ɛnonyam bɛn. Ɛna wo benya na ebi aso abusuafo so. Na woyɛ minyo. Adeɛ no menhwɛ ma wo mfa wo nsa nkɔhyɛ gyem da. Deɛ yɛ ɛna me. Mepɛ ma.
Ewom se yemfi ena na se agya baako. Nanso me no ya yenya prekope. Na ehwe se obe bread ache. Nti mesrew. Endi maame na no achi. Na nti ase mafusu. Na sha obeka se bene wa kan. Obedru ho no. Achi mfuturo na obehu. Ti hweye. Yo. Ode kazi ma ne mfa achede ne wa hwan na ada. Na kote ase. Obeka se me kan. Kan no ye wani njuro bi ya se wutie so o ewra ha na afa ha. Hwe me ni. Sumo. Akodi e I am to no ment yasi o. Ale. Me say be twe no ho na ja me say hu na say asa na ho ya me sere. Ale. Na no mu nyina makwaje pa mu kodi pa. Na ni para mo dance mu nyina mo nem. Na mo so da pa makwa ojuba ntem so. Say wo so da wo ko pro. Ne gravity. Papa da wo pro. Ati wo ba ye ina di. Ha, me dem je mu. Me pa to bi o ku to bi. Ase so mpanyi kwa twabo na. Twabo no. Yesi o ye class en ko from mpanyi ba ko. Ai. Se go omla. Enya wo te ya ba. Beti e. Me se bi na me je na me na gu fom ko to je gu fom. Me se ni suo bia. Ade mi chiri kura no no te. Me be bo na. Ade mi chiri kura no. Wanye. Ote. Di asem. Enya ba ko. Yo se di asem. Enya no kura na. Enya ba. Di asem ote. Ade no we say so what are you na panyini ehun no. Omo da na wasole na kwa. O fa bobo kura nko kanya ko budu nko. Ko so o ko si dagide mu. Ife na ko si sa pa ba na sa. Adwama ni o ko bonin ti wa. Wa na hem motumla. Wow, what does Sana make a choice? Menu kurban sana set oba no sa mom oba esi oba na wato awiesu e dia bre penyin ba ko oda ma no obi awiesu no wato obesi de jejira so sa bre di odi penyin na chi no na wato kurikuri so kurikuri a no afi oba wodi akapinti no wodi edibi wodi abre no ha Ba ko sia me no America pa wode kumisu no ena nanu ma ta be die me nka mo ho wancho wati me nka mo ha wangu owe obana me be kenti me be mo pa he hey baba ka